na ɛho asɛm no yɛbɛma yɛtiefoɔ ne yɛahwɛfoɔ ahu sɛ nsuo no ɛne ka yie ba na the way a ɛnam no si fateɛ na wokɔ hɔ na woto aduane gu ma wodi ahurusie bɛfa aduane no na ɛfɛ paa na ɛfɛ enti no mmerɛ ɛsɛ mu no yɛbɛpɛ berɛ sima kakra bi na yɛakɔ akɔhwɛ sɛnea ɛhɔ nso no ɛsi fa a ɛteɛ ɛne kasɛm ɛnyɛ na ka menim sɛ abakɔsɛm bi sei ɛwɔ hɔ tete ɛwɔ bi ka tete ɛwɔ bi kyerɛ Jankoba brokobro oh ɛne kasɛm papa ɛne kasɛm papa enti mami misa sɛ imprempren ɔkyeman a ɔte so imprempren no you onim bibi saa sɛ ɔsaagye fa moati a onim bibi saa onim sɛ kane no na confidentially okay minim sɛ onim esan sɛ yɛbɛtwerɛ ɔne bɛtwerɛ ɔmɛtwerɛ to hɔ as archive in the archives okay any kasɛm all right enti no yɛbɛkɔ no yɛakɔgye nkratoa ketewa bi aba yɛka yɛ ho na yɛagye nsuo aba tam yɛtuku mɛnkɔ baabi a yɛba sesi a enti no yɛnsae berɛ yɛnsɔre ne yɛnkɔnkɔhwɛ ɛyɛ nsuo no a yɛn papa ɛka ho asɛm nsuo apam no a ɛnam a ɛgu mu a deɛ sɛ wokɔkɔyi bi a woanya asɛm no sɛ bi wokɔyi bi a asɛm kɛseɛ na ɛbɛto wɔ no na ɛnam a ɔda nkwam na ɔhome tuatuatuatua de ɛhu nanso nsuo yiri na nsuo no tene na kɔbɔ nsuo foforɔ mu a na ɛnam no bi kɔ mu a yɛde wotumi yiwe you see yɛnkɔ de yɛkyi de yɛkɔkɔhwɛ nsuo no mmra yɛsan ɛma wakɔ aba biom ɛde ba Jankoba TV ɛso yɛbɛsɛ sɛ berɛ a yɛaba yi yɛka wo sɛ kɔ so a like fa comment ne to aseɛ wowie a na wahyɛ ɛnso ɛde ama yɛn daddy ɛma wakɔ aba biom yɛakɔ akɔ aba na kyerɛ sɛ ɛni kasɛm wohwɛ sɛ ne ɛnam no kɔnsuo nim dandan wɔ wodi awurusie nam bebree ɔmodɔso paa ɛni kasɛm yɛyɛ ne yɛde yɛn kɔmmɔdie ne bɛwie wowɔ tɔfafa bi a bɛbɔ anaa fa Jankoba kɔmmɔdie kakra a yɛde tɔfabɔ bi a wobɛbɔ a meka ne sɛ yɛnsuo no sɛdeɛ tete no ɛfiri sɛdeɛ meka sɛ ɛfiri 1642 na ɔne nsuo no kurom hafoɔ ebu nsuo no moma yɛmmu saa nsuo no a ɛwɔ mu sɛ Kristosum wɔ hɔ deɛ yes nanso moma yɛmfa kasrɛdeɛ ɛma no na mmaa no a ɛkɔ fikyire kora a ɔne kɔ nsuo no mu ɔne bɛgyae na mmarima mmaamuwa ne mmaayewa no a wɔne kɔ nsuo no mu sɛ wɔne kɔpɛ nam abɛhwɛ bi di daawa ne adeɛ no oni nyae onim sɛ yɛdi ne nyanka ɛbɛtumi yɛ tɔre site saa oni nyae koraa na afe apem ahankron aduonu nso a ɔnde ɛkwa yi ɛba ha ɛyɛ bridge no nukure ni mpanimfoɔ yɛ amanneɛ ansa na ɔne yɛ bridge no ɛkɔsii sɛ 1926 ɛkɔsii sɛ 1927 first car ɛbaa kuro yi first car yeah okay
na ni kura me hu say on say bridge ni bui na bia Oh, are they? ye no bobro mo be ye no mo ya amane Very good. biansa Very good. yes Very good. yes nti no mo ma ye mbu ye nsuo no mo ma Bridge, ye you know, mbu bridge, you know, only in 1926, no, on 24 year, one man there, and son only Timmy at the bridge air faso. afaso So, on the first year, 1926, 7, and a car, first car, first car a Bekruma. yeah 1927 Yeah, and a first car a e ba Bekruma. so krodua mu ha bra omo ye bridge no ewie between 1926 afi apem ahankron aduonu ensiam ene afi apem ahankron aduonu enson Sir, yes na eni kasem tino mesre se ahwefo moma yendi ensuo no eni titiriw ne timamufo kromafo moma yendi ensuo no eni na nia ense se yede yo ensuo na ebesai no moma yemfa nyo no moma yemfa kaiser de ma kaiser na yemfa yakopon de enso ma no we enya bosomsem Debbie, ana ye kan ho asem dabi say ade anka edi no ni a ke be tourist site pa ke be tourist site enso ye ndi no ntia that may be, I mean, we say, a Bribia, we anymore. As you forward the home, and a higher tourist center. ke be ni kasem ke be ni You kasem say, Besa say, in Suna or Hono, a ho, ah, in free crew hand, only do boo Emman, only in your home for so far. papa Ah, crew have for in. pa eno nso no yebeji bre na dako ya ka eno nso ho asem Okay. na that the answer na yebe so ne pese o twen phone na o subscribe to TV channel no Before no, my MSM, the okay no problem you we be answer ni abo na yebe sorry su Jankoba TV TV wan waso afi ne yeba nam se yebe fa kro ni ne patem ni na aboye bu hwe dwumadi a yebe ba no na fom kra yebe fa kro ne patem ni na aboye bu enti no daddy then na be kan fa yen TV station yo and like can be fa ho kire ye ne ye tiefo nyina you. ton yen gagara koso a like comment na share efa maye yen komo twetwe no enche na aba agya kwacho so obodua mu ma me kaka na me mo tiefo nkai se koso a like comment na share efa emaye eja kwacho na wo kasa Yeah. People say in Kura a war assume ase. Assume ye Jankoba broko bro. Nkwasa. Nkwasa. As ye yo. As ye yo. Nenso. Nesufo. Ni ye yo. Twebi asefo ehye yase. Twebi ase eka asewuro. Aso inua bema. O woni se druben. wow Osi wonsom ani nipa ye di nipa ene yo twepe ase de no okay abodom esiempon asansa fadia ode kire abemu ose abapem aketechiram anoma oyo wo falcon bed wow ose mu ase otinso ose eduampofo odam yesiata emma opani a wo teku opani a wo teku we are maybe sound se teku ne minta fo asule minta ose okon no bae no ye kokoto memma nti mumu yenko ni emehwehwe ne se encourage sumu asini na ye betimi ahwe sa TV na ebe Jacoba TV na ye bebo asumu so abaso idamase Jankoba broko enti no crowd wa yenwura abobo oboso yi ye stress mo betami nchuku uhu ni sa so no follow no I like it o comment ya we are no pia me kire wa share eni ma papa nko na ye de ebro yen asuom Jankoba TV broko bro ode wo mbo yen ya mo akotokore kasro da ni ma papa nko a ne nia ede de ani je beba ne ede nkoso beba ne ede ba kire wo ana ye de ebrew e wo kasa infoni eso aja anope beda wase se wa kire ya bakosem pa wa kire ya bakosem pa
That was it. Jankoba Broko TV bro. ɛda wase You. Jankoba Broko bro. Jankoba Broko bro. ɛtiefo ahwɛfo me nuanom adɔfonom aha ana ɛbrɛ bɛma kwan na yɛde yɛn nkɔmmɔ twetwe no asi owura a yɛne ne di nkɔmmɔ ɛyɛ Mr. Amponsa wabɔ adwuma ɛde asom akyem asuom ɛne ne mpatam ahoro papa headmaster dwumadie no wasom akyɛ na waba na homegyem ɛnɛ ɔno ɛna ɔyɛ guest a naso hɔhɔ a yɛne no edi nkɔmmɔ ɛfa a ɛyɛ Jankoba abakɔsɛm ɛho yɛda wase ɛma mo ɛne hwɛ yɛda wase sɛ onya abrɛ ɛde ma yɛn na osan like yɛ o comment yɛ kɔso ahyɛ na ma onna fofoɔ wɔn fɛfoɔ ahodoɔ no nso no wɔn follow ɛyɛ Jankoba TV meda me crew ne nyinaa ase Mr. Dove anase Sir Dove dodoɔ na enim no ɔno ɛyɛ me producer ɔne ɔkyeman ɔmo yɛ me producer afei nso no sensible ɔno ɛna ogyina camera no akyi na ɔdane mfidie no saa ɛsan etie sound afei me a megye brɛ na metena mu ɛde nkɔmmɔ twetwe ɛbrɛ ɔno edi a megye so ɛne ɛkɔɔ de hyɛ Kofi Bosompem Okese nyame yɛ adom a yɛbɛsan ahyia mmra ɛsɛmu yakra wo bibia